Sabbath school, the heart of the church. I don't know me mamu nyina mu akwaba eba adisia edoso miensa ama man so nse. As peacocks to the rescue. You can peacock aboa wosun pa eti say biaya ya wo bi ebetimi aka say oti say sohorimusa ba peacocks no baby omo from ahimfie emoa omo hu ofe pa na za peacocks yi omo ye moa omutimi mene awon ketenkete omo aduane a omo di pa I don't know. I remember that when for school kesi were India and once no say what children home ewo school in finfi na arahu sam ni say mfie num bi atwa mu wo woketo bi ka akwada bi e ka de ka wu na enai mu de awona sa piepie I say so u bie wo ka akra wa hwe ya wo betimi akaw na awon ketenkete ne cobra enketenkete pa a si kwadu esisi wo nyina o mapiepiem ti school no eka bomu ebompa ye pa bi se omo ama enipa achechi awo ni nyina baba omo ntimi enye omo ho adwuma nwie enti empaye ena omo aba na nyame dum no omo se omo ti school ne omo hu sa emo a ye from omo peacocks omo hu bi o school wada empai bobre mu no omo se a peacock ibi na apie campus we ade achi ye na ba kwa sa apie omani ba omozo no na peacocks moya mutime esoso sa awon kitenketi no omo apie school wo mebre fefe omo ho fefe a omo asoso awon kitenketi we wo school wo nyina ne utwa wani a unhu awon kitenketi we ewo obiu na omo se omo nim se twedi ampo nyankopon ewo ekwan nwanwaso a efe what etie ne ma empire boze the peacocks to the rescue oma ba be jiwon afri amwa we enketenketi we no mo ensem na mema onyankopon etie empire bo oma yewura energy a wato ne din death and life na mi sha so na dumti amen nyamema nenso ma yemompaye abraye bifie na disia asi yenyankopon ni abankesi Ejapa sambre ni yesa besuan ho adio ye shraw se oba be kan ye ho no ma yenyansa na nimdie ye de enchurefo no so hye wonsa ma ne nimdie ni hu mo de be twere ma yente wase mase pi na yentimi fambobra ye ne atiefo nyina hye wonsa hwehwaye e wodoba kro Yesu di mu nti amen adonfonom ewe yenyame mo ba yi nyina ya ho akwaba eba adisua etoso miensa adisua watu ne din se life and death osmafo Paul asema okan ne kire Filipi fo ti ba akoye aduenu eyimu aduenu ba akon na me de mase a metie ene Kristo na wowuo eye memfaso omeda na adisua no ede maye se menuanom wowuo ewo yi no eya na nipa bebre dwene se eka enipa ho nanso wowuo enka yan ho enka nkwa ho enkwa aba wiye a ansa no wowuo aba ntu wowuo enye ye na damfo e wo bibia eyese ye kafa wowuo ho a eyese ye hwede Paul ekafa wowuo ho na yesua eho ade eyi Martin Luther King Jr. eka asem bi se obi a onni nyina so se obewu ama bibi no ehun hia se obetena ase amasa ade kro no osmafo Paul nsempa kan nyina mu no omaye hu se na se a wote nyina ye Kristo na enei se twase wowu a obewu ama Kristo menuanom osiere na disuane de mayen se Christ will be magnified yesua the book of Philippians but
Corinthians or Casimbo a Masama Paul can Philippians no a muda or palm yet as they say. No Paul or your cromfo or your cromfo and carry a man who are born in your mouth will call more. Abia can see a unique peer. And me tell you a sampani tina ye yin waha have also yana no match no. Eduka in 2 Corinthians chapter 11, verse number 23 to 27. And waka crap. But the tofa bomu no Paul say, me, mada a fiasi and premebre. Ye wa mabia, ye de bo a cromfo, a sampaninti, ye bomb sa and mani bi, instead say baba mo 14, ye bomb 39, and prema akuma 5. Paul to was say, ye did not dear na bro me. Paul say a sampaninti, ye see my boy. Paul say, me man 19 so anajo, and ye numere a sampanunti. O cromfo ben or 19 so na pani numere, is oko casampa. O si me fear for a bome. Paul say, me a drummer as a me da man now so a sampanunti. Emre su come by and come by me as sampanunti many dear no munsu. Na Paul say, me a come tiao do a sampanunti. Na the chat of Paul say, a what bremu ene a dejabomu a sampanunti. I didn't know Paul a yes, I know many na. Kwesiana na disiano e kafua so a chere Philippi for say sebe ya Kristo din anunyam ebe kanu. Na Paul try ne krate twa to abre Timothy no. Osa si asem we so e was 2 Timothy 3 verse 12 say all that will live godly in Christ Jesus shall suffer persecution. Minianum dudwa e pese wotena si yie muma already Yesu Kristo no etwa se ofa wo ye a ne abanie mu Kristo nti na ka Matthew chapter 5 verse 13 Kristo na anu asemu wase ihira so wo ya mo na wo kai mo na mi din ti odi atro kasem bone to mo so mama mo ani nyina mo ho nsepem if you say no dey atete di kanfo no enti kwase na disua no me ati ase se mi nuanom enkwam wo mu asampaniti ho ba kire ye se ye won kwamu asampaniti ho ba kire ye se ye kopu yen no eyeboye a wode nanso asampaniti etwa se ye ma de basa emo bi na down se wa be ye wonyamesom ni no ye se wo ho to de se wo pebia se wo saka e ya tro kire and it is from the pit of hell every obonsam chain na eba Kristo wa freyan ama yedie ni ani gia ni yasasi so ahosepe hwe Paul ne sempa ka wo kanyina ne se dodo apese wo gina ma asempa no ho ba yira wo eni ye ka wo wuo ne nkwa ho asem edwore na disua ne se ye ka wo wuo aseme o say to die is gain. Paul say me de me wo you know say me wu na e mfaso e ma me adenti na Paul kaza Paul twere koma Philippi 4 chapter 1 verse 21 and 22 say Kristo wadim kunima ma ye senia ne so enti si ewu a eyem kunimdie na ne nan Kristo wo ye no se de wonya ne ye no se yesu ewu a ye benya ne sa kwan na so bi ebre di akire no enti eyem kunimdie e ma ye enti we are never defeated even if we are killed ebia no obonsam ni say omo ye ku Kristo se le be ya na sampa ni nyina beba wiye but addition say ye ku Kristo no eno ne kofa ne kunimdie ba ye and Paul say ye nso say ye ku ya eno ne kofa ye kunimdie ba and to die is gain ye wu a ade emfaso na bebre ye ede die akire no se ye be hia ye ngefo no menuanom addition ni kwa wiye say we should not fight so much for our rights but for what is right. Menuanom say me right ni me right say me right say there be and yes I right ni here Yakopon but say ye ade a right ade a papa e de twa say ye na brother this say being confident and yema we na say dey rare e shemu e dey na Paul can was being confident was say for I am hard pressed between two, having a desire to depart and be with Christ, which is far better. Nevertheless, to remain in the flesh is more needful for you.
Paul kan nneɛma mmienu bi wɔ ha na adane akyingyie wɔ nipa mebree mu ɛno na yɛpɛ sɛ yɛhyɛ no nso. Me nuadɔfoɔ, mesrɛ wɔ ne diem sɛ subscribe to your channel we. Fa message no ɛma obi foforɔ. Ebia obi bɛte nsɛm yi bi one line bi ɛwom. Ɛmɛma no asesa n'adwene wɔ Nyankopɔn ho. Ɛbɛtumi de no apue heaven. Daakye bi ɔbɛkyia wo sɛ message na eduru me nkyɛn no ɛna ma me hyɛ asɛ sɛ mebɔ bra pa na medum mo nti me nso mapue heaven ha ebi Paul say ɛyɛ ma me paa sɛ anka me free atazefo asase so na mahyia magyefoɔ no na mmom ama ne saa ɛyɛ ma mo paa sɛ me nso mɛtena nkwam. Paul a wɔka asɛm yi mo ma mo wura mfi sɛ Paul no na twɛɛ sɛ agya David ɛyɛ na mu na wɔyɛ nkyɛn na wɔnkɔɔ baabi a edi Paul na onim sɛ nipa wu a na wawu enkosi ɛda edi akyire no ɛna obɛhyia n'agyefoɔ. Edi asɛm a Paul ka no ha na nyɛ sɛ owu na ɛda na wakɔ heaven ɛnte saa wɔ Bible mu. But the Paul ka ne sɛ ne gyefoɔ pɛ sɛ wɔhu no no deɛ etwa nkwa ɛne ne gyefoɔ anim ntam ɛyɛ wuo enti wowu a the next moment ɛda already Yesu Kristo bɛpue no na ni bɛte na obɛhu ne gyefoɔ ane o Kristo ni bi obɛwu biara no ɛda na ni bɛte no nneɛma a obɛhu ayɛ ne gyefoɔ a opue afiri no nyam. And Paul say me de yɛma me pa sɛ mewuo ɛnɛyi na kɛdɔ adi akyɛ sɛ mani ti a mahu me gyefoɔ no ho asɛm ɛno pa ne Paul the confidence edu ka sɛ nipa wu a ɔkɔ heaven a ɛne yɛhwɛ Lazarus asɛm esi for 4 days edikana Lazarus wɔ heaven a ɛna already Yesu Kristo baayɛ ɛna afei de wɔ sɛ Lazarus in free heaven ɛnsambra asase wei so ɛnum sɛ ntwa yie sɛ Lazarus wɔ heaven a wodi da na yɛba be nyane Lazarus so to bɔfoɔ no kɔ no atape Lazarus afei de yɛ sane kɔ asase wei so ɛnte saa edipa wu na wawu hwee ni hɔ ɛma ne bio kosi don adi akyire no a na Paul so wɔte ase. Paul na twere ma Thessalonica 1 Thessalonians 4 sɛ Kristo mawufoɔ ebenya ne kane ɛdon adi akyire no wɔhyia wɔn gyefoɔ ɛwɔ wiem tie fa nsɛm wei ɛnkyekye yɛn ho ɛrɛ. Paul na ɔte ase ati na ɔmpa kyerɛ sɛ nipa wu a na ɔkɔ heaven na hell. Da ukware na dishan sɛ stand fast in unity. Already Yesu Kristo Obompaye mebre na mpaye oboma na suafo no ewo John chapter 17 na osiso mprensa se agya mesre enkabomu na ma masuafo. I desire that they also whom you gave me may be with me where I am, that they may behold my glory you have given me. Sebeya agya obehu wani onyama wodi ama me ni no, that they may be one as we are. Agya se betumi aba ne se don edi akiro bepu heaven atwa se wo ye baako. Se wiase betumi age won se omye nyamesomfo a atwa se wo ye baako. And Paul so ontwa koma Philippi asafo no ewo Philippians 1 verse 27 na okama what ase se atwa se wo gina baako yemu with one mind striving together for the faith of the gospel. Adwene baako and sapa na watumi ate asempa no asiye. Hwe ekonya Kristo na one wono edi nkomo wo bepo no so asem kan. Nso frɛ won nyina ebo mu na wo kyerɛ won sɛ nhyira no won a wodwo, nhyira no won a honhom su kombi de won, the merciful, pure in heart, on a kumamuti peacemakers, one or dear sumdrietna, one hour door on a town for or be body far than the Benkumano. Say no yanko person asafo ye. Say no yame person, one or person or banner India muno, say no person or ye, say no Paulo catcher, Philippi asafono. Say munina moja timonche on the moka say, na do pewa munchine se mo be juwa sa series so munya basa ye na ye te onyame asafo mu no ka ye tie ye na jani e ma yakoma mu anda wo fita ni anya basa ene asema Kristo ekaye se ahinie a akabo mu no emu entida na hini a ekotia ne ho no de bia mpaipai mu ene wo mu na wontumi enwie peye de biara da. Miriam, Mammy, why the kind of testimonies for the church is there? It is only pride and you offer disunity, but pride, me a doctor,
me medical way me way my co school do say me my do say me na betumi aye say pride ahomaso and a day asafumu chichemu eba any ka enkwa any wowuo ho asem me nuanom se wo pese wotena enkwam ema wo jefo a Sabbath school no e de maye say moma yenye enkambomu afuo na se enkambomu yi aye wukura na wuo ni enso atumi e wasempa no ho asempa beto aso akwa ye wadana disua etwato nze united and fearless ye enkambomu a ye nsuro bibia Paul oye okukro drufo no ka kire on ze minianom akundia hodo a ekwoso obonsam ani Kristo e ho no obonsam a opemo asem no se mo aka bomu a ensese musuro no da biara da sa no twere ma Philippians asafo no chapter 1 verse 27 to 30 Paul emiate ase ebio ese minianom ibemi da kwa fu asafo yi no se ye fa Paul asem a okan ni ya and Revelation chapter 12 verse 17 memi da kwa fu adin kranse me kuta ya ne betimi akọ si ye kambo mu a ye nsuro ehwe minianom addition say our message cannot be separated from our mission or our unity. All three stand or fall together. Say united ni ekuta ya sempa mu ya minianom ene asempa yi ebe kọ da na saa niam miensa te se enkabo mu onyame asem a ode amaye ene ya botaye ni miensa ensese yemamu ati da biara eda yede adisuane ekọ awiye ye me da e was Sabbath school yi hu kra yede ebe na wiye ose abrante friend Job mu say Job owuye no ye hotini o but ebere bi dru owu nta hotifo de to so bi o say o sha ne so say Job ohotini no na hotie mu nyina ne ebere bi dru ema wohia ba ne so bubro ento hotini so ohia time ba ne so ewiase wie mu se wate se ohia ba odefo bi so pen wate se obi okwa onkwa sore so ohia ba ne so da ye wiase e wo mu sa na te mintumi nkire de beto wo kina anase nne na se enuama timi to ye nne no wo kina ya ana adan na umma nuama beto no enye Kristo nti na sa nuama no eto enkwamu wo mu me de me pepa ze maninya Kristo nti ana wo kọ sa nuama no ne no na ebebo ekwan bi ama wo ewo nkwan mu anase se wuwu a eno akiro ene bebo ekwan bi ama wo Nyankopon moaye won tinani mu nkyere on hyeyende awasempa yi ho na adumunti amen nyame ba wo hwemie se oni asua disua ndi abawie nyame nkoso nhyira no nkoso nya okese enkakra se ya ye nyina ye de bekwa akopi heaven na ne da ha de ka kire on se na wotwe bia disua no ye de beba on ase na se nyaba na wosaka na hwewi a entra so wadawroma onsu nu nua bi nche shelenk ne ma no no onsu ntumi hunu na disua nkakra ye nyina ye ntumi nsua ne ye sa no na twedi ampo Nyankopon wo hyira ye nyina next week same time ye de disua no bebo nyame hyira